Ghana man ene da mu Akwaya Obuodum asane mu ahia bim. Ye fiti series bi ase ana enchechemu adesua bi fufura ye esua. Ane nyina fa Asanteman abakosem. Ekwan Asanteman fa so baaye. Ene ahemfo abedi won anim Asanteman anim. Yedi kan ka bibia fa opemso setu a odi kan se ono na chichira Asanteman ekon a woni do maaman kon ye na wodi won so na osane denchira enso kon ye edi won so yedi kan na obri ye boa na nkopese wo chichira Asanteman na enso so emra wo fa saa adwen wo onya saa adwen pono ana saa adwen no do mamai koto hye no so ema no oto anananom enye ono nko one na nadwam na kenten ana oye ofenso hene ena komfo ya mo ano ya agona hene onyina toy ewo saa okonum ansana na se etu ene ne yonko komfo anochi ene Asanteman ahemfo aka na ikabum edi okon ato adoma edi wonso edi akotoa denchira edi wonso na se etu esa ne achem so kokon ye edi nkunim na enumu ena ekon no achi na se etu toa nananom yesaba na se Opoku Ware odikan Okatakyie Opoku Ware odikan epe so juma obedi ye kan bia se ohwemu a Okatakyie Opoku Ware odikan na betra Asanteman mu yie odikan eba ani onui ono ani nua bono hene ebe kon one bono nkuro ne bebre ekokon one jaaman ekokudi akon ede tre Asanteman mu one sehwi abrimoro edi akon ede tre Asanteman mu enu achi Nana Opoku Ware efiri ho no ana oto anananom no eye onu ane wofa Nana Kusi Obuodum ena babedi na de Nana Kusi Obuodum betena akonwa no so akonwa kase nso abanwa no so 1750 ekosi 1764 14 years Nana Kusi Obuodum no ni mfie na kwa animu ena enam okon instability ana wa Asanteman mu nti oye na adwen se ore de wonko na ne de ne se obebo modern se Asanteman no a ne ofa osetu ene ne wofa ase Opoku Ware achechere no obahwe na Asanteman na tim enum mpo no wamfa ne ho totroto okon baako ebai ema okudi akon okosa akon ni bi na sa akon no Asante ni achem ne da homefuo eka bomu na enso so Asante ekudi nkunim sa akon no wokobaaye no Nana Kusi Obuodum na nse na ne mfia kwa animu no obre enti wanje da nya hoɔden bebree wanje da nya hoɔden biem ekosi se ode to anananom 1764
enu achi ne ofase na ose kwadwo ebedi ade na ose kwadwo na bodia ne yetade fe no ba ko ne okon awia evise awia kete na odi akon ono ene de wasa ene banda ebeka Asante ho na ose kwadwo edi akon pa na ono ne penso ena civil war anase nuanom ntokwa esi wodagomba maimu na santokwa no na ye ahenie ho nsem eno ntie fa baako ebehu na se kwadwo okon awia so mfa ne dom meta na chi wode ne dom ekota na chi na odi enkunim ewo ofa baako no so efri ho no dagomba ebeka Asante ho se Asante se de ne kan bi ho a eyokon no wode kokofa bi so ye ayonkofa na sa ayonkofa no a ebeda dagomba eni Asante entemu ama dagomba beka Asante ho no ema se obi besi hene wo baabi a se ebesi Sante hene anase dagomba hene a se dagomba hene ne yesi a obo Sante hene amane se Sante hene nso ne yesi a obo dagomba hene amane eno awo ho sa yonkofa no awo ho abedru sabri na sade ye kae no enam ayonkofa na ebeda won tamu nti emma enkramosom ewura Asanteman mu eno nti besi ne nyina wo komanhia enkramofo eben manhia pa akane no de ma kasa hodo no bebre kanka eye kasa hodo ekeka bo mu ye Asante no emfitiase no de ma wo tu free baby anu wote betena ha nyina ne se na wo mpenkramosom na nkramosom so ba wo baby owo eye o Ghana Empire honom no nanso so we de ayonkofa eba wo ene ba wo ntem ema enkramofo eba Asanteman enu achi na ose kwadwo ene achem akuapem ene asen fo so ekodi akon ekon no mu de enkunimdie ba ma na se kwadwo nanso wantimi amfa won anka Asante ho na ose kwadwo edi bibi bai aye freno ambassadorship de na ose kwadwo ye ne se oma se baby ti se enkran se odiakon ekodru mpoano eno nti enkran sei Dutch for quarters odi obi ekotena ho omo headquarters ana wo Otubulohum odi boachi ewu akotena ho English for headquarters ana wo Jamestown odi Ankara ekotena ho Danish ana se dance for Christianborg Castle ai wo osu odi obi kotena na efe nkansa na ade ba akonso so a na ose kwadwo okon awia eye nse akane no nanka achiame efrifie bi mu abusua bi mu ene yi chiame efri nanso so oro ne penso
ena de ode ba ensesa ba akọ ode ba ye ne se so bi ye chiame a on de oye chiame o nanso ohene no so timi di we bi beka ho a chiame ne bi beka ho so ohwe krom ho na ohunu enyansafo e ho a wa anu atie na obetimi akasa otimi de obeka efi a eye a chiame fie no ho eno nti atoa so besi nne ama ohene bia ye wa chiame fie a won anu atie na wonim nyansa nanso so ohene so timi hwehwem ehwe obi so won firi mpo fie ho a na anu ate ema no eba betena akonwa no so enti na no se kwadwo edi akon na wode nsesa bebre nso bai mpo obo nkonwa bi ema enma na no se kwadwo pen so de wode revolution pa ne bai ono nso free mo no ye be ka bibi afa Asantehene na o se kwa mepanin na Opoku Fofie ho na o se kwa me na o se kwadwo wo faase ani e fe na o se kwa me na ebedi na de na o se kwa me no na o ya babunu o ya bofra eno nti woyi pani bi a ye fe no kwa me pete se onsi na nan na onhwe kirima no ebi se na o se kwa me eye obi a onyini na adesua kire se na o se kwa me no onyini ye no ompentokwa ebi se na wa ase wo de ne ho abo enkramofuo no enti na ma nkramosom no awura ne mu kakra no yobi ana Quran no kura wotimi kenkan kakra eno nti na onye na adwene se woni obi bekwa akodi akon enam se no pentokwa na se nkramosom so awura ne mu no nti ema wana no ka Asanteman ho ana eye Germanfo no ana be nkramofo wo mu bi no na wani gye ne ho nanso so na wana oben akonwa no ho no de Asanteman akonwa kase na abanwa no ho no da bia meka se abanwa eno ne akonwa Asantehene te so eno na ye mema adwa di aka nyina so ohini ni ho a ohima na hwe akiri ba Asantehene akonwa de ohini ni ho a ohima nhwe akiri ohini ni ho a ohene ene sa hwe akiri na mampon hene nwisi ahene ana se adote adwetedwa so ene hwe akiri eno nti ema nana osei kwame panin amanfo ye wadwe se obetunu ade so mamenkenkan bibi in free outline of Ashanti history by Osei Kwadwo Emu. This got to the hearing and he therefore ordered the execution of leaders of the revolt. One hour year wadwene se obetunu ade so no o share say afedie sanko for the yunku eno nti ode akonwa bi so e friend atipims too ena na o se kwame ena ode bae na ekire no amwa no ede o haw e bae onu ankasa kra ntimi anye chese efa no ebro no so eno nti o create so for so a na e friend apages too na onu ankasa saa adwe na wonya ye se obeyi mpanimfo na firi ho no ha no hye ne so ade ba akon anana se kwame ede bae ne se nipakum bebrebe no wosi yejaye na emom se nipa no ye bone se de yan
ebi a yebetumi atwa na suo na okọ na emom se bone ne ya wudie dia ene esese oro so yeku no na bone aka biara bi asutwa na ebetwa no na emom ade a wantinye anye mfro se ohene bi to anananom dia eno de saa bre na ye de enipa enso so eja no kwan na wenum nyina achi no ema wotu na de so evise wo hunu se na omwa ema Asanteman eye adomfo no hu se na se kwa me emwa ma Asanteman enyini enye kese evise ompentokwa enu achi otu na de so no anche ena ofri atiasefo asase so Nana Opoku Fofie no ye nana ose kwame enua one bedi na de ono de make us one of the unfortunate chiefs we say otena akonwa no so mfie be mienu pe ene kakra obetena akonwa no kese no so Asanteman akonwa no so no die di kan na Germanfo empene so efise na Germanfo no empe obi a wode entokwa ebeba won so enti no won de wota senka na ose kwa amenwa na bedi ade the sabre yetu na de no se kwa na se kwa ame etiase enu nti Germanfo eboa won ho ene Asante koin saa kon ne mu ye den papa na one asrafo a ofri kon ene kabo mu a one Asante ekon ye na wotwa nsuo tano eba betake Asante nanso so Asante asrafo no eye dwabenfo nkranza banda ene no di siani pa ema Germanfo edi nkuguo na Asante esa edi nkunim na saa ekon no wie ye no Asante asrafo no ede nkramofo a oba beboa Germanfo ni bi be se empim num eba akumase ekon no achi no na Opoku Fofie wanche ena oto anananom ene eha na yedisie yebeto aso biem ebra yebeba nana osei tutu kwame asibebonsu ene nana osei yaw akoto ehonsem erina ebeto aso enti nyame nhira ye nyina wode yesua history no di abayanim na mse onyame be kire yen ama ye nyante ase ni ati Asanteman ase medamo ase